yes mini aketi enti usumwa sumyo aduna bema wanya aketi apa ewa sasiso ewiase mu basum na wansum ye die fanyina mo se wansum bisa usum ye maketi apo eni je di sompa die e maketi apa sompa die sasiso emeni je Sompa FM, Sompa TV, market apo, Sompa die, MING. Dichim wafidi ene to Sompa FM and TV, nebema wenijie, eni aketi apa, nebema wenijio, sabra boy mo dajini. Be natural, so no dear when ya Bema when it na ketia panso kamu e marketia pa our fidi in it to sompa FM and TV why Yasim sompa mani jeni akatia pa na unu warada Sompa dia sitne muno ema etiapa ye no mai mun samma kudi mun samjina ne kasebo biti samni e jasu samjina sompa dia ba mampu sompa FM ema etiapa sompa TV Abo nonsia aha ye Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shmaima yamamu nyina achi Ebranson si yede Sompa kasebo esomo kasebo efri Sompa 106.5 FM Accra no esanso nam ye headquarters ewo Kumase eye Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 FM wo Kumase Adamfopa radio eye Paris France enwachi takwa Sompa ye 101.1 FM Techimai Sompa eye 106.1 Sunyane Sompa ye 98.9 Enkranza Sompa ye 90.7 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM Decoder Subebia radio wono eye Sompa FM live ye Facebook page ni ye Sompa 106.5 FM Accra wo like page ni na wa share na woni yakona krana ena YouTube nso ye Sompa FM live ye website eye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio ewo Kanesh Market wo masom Doma FM eye 100.7 FM Doma Hinkro eno monso amaso ekuo ba simpri mo be ma banana KJC Company Limited anopa nunsia kasebo eno no adansi ho niam de na kachi ene wo Tontina 74 Mr. T74 Emin booster papa just hot kinky dokono papa bi ye tasty na eye smooth na ye 3 Ghana cedis peno wo monso eka ho Leicester Ghana Limited se anopa chichi wusin Fayance toothpaste ene ne brush ne chichi wusin ema wo sin wo dodom na otachama so enya hoden medima for Herbal Center Dr. Tamoda sonso wasi mobuo yare ne sisi yare ne ukotodwe no nso obeye ho adwuma wo mu na ebo ye chidom ame de anopa no nsia kasebo no asomo ensamo a ye de mam wo sompa kasebo mo de makotene no ebini enwoma suaso afo se okuta nananom kotodwe e de pa wo mo a e wo suapon mu no wo se wate atua ne chew wo mo sanko ye adwuma Ghana National Association of Private Schools for akasa say West African Examination Council waye kefo enkwada no registration fee no ABC ni wase no e wo srododo eti wo monteso na no Zambia ya mampani de fugu ko ya wo mo se ye blouse yi se de akwa se ukuada bia o ma declare se ye fanse fugu yare ye meningitis so me kon ne so me fen ne so me ha na edu o manfo nya na ba be piem se Upper West region enipa be ye dunum na enya bia mienu afemu ahire wo monkwa ene wo ma wotema NHIS office wo ho no NDC mabunu bu declare do akwa akotum enti se o card da ho a
ayeka na yebetu fan akwakopie e wo Ukraine na ho na Ukraine mampanyini Zelensky say wo mo so anya akode be ye dubia wo mo ba be ye ho adwuma ama wo manfo hu ne etue mu eno ana no pay na Kwadwo si company limited ko boje sesempre mo aboy aboso se ye mebe mfa ma se no nsi abre mu kase bo wo sompa fie wakenkamfo no triple a man ABOAGYE apam dada anopay mene mame die nyame yeshira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi so afremi AKOSUA nshira afe ensem no yentutu ne sira na basa mfa mawo emu apisa ade enti kan ho ba bia wo bia bra Facebook no so ye live ho SOMPA 106.5 FM Accra eba na sa na wo to pete manua bi nso nya bi na SOMPA makatua pa no den saka enwoma sua aso ye no so afo a woda no wono ane Tamale Central na se badwani yewura Haruna Idrisu wono ena no pai na no ayeboko ekasade a kire womo a ewosua pomu na odi womo djuma mekire University Senior Staff Association of Ghana se womo tuante no obesrada womo famre wieye na womo nkonkonsomo man no sompapa na emu akatua pa no eda se bo ebeba de wo kan se abade wo ka etise de edajatanum enyirai eda se bo a wonsa beka nanso nkomo no nyane nyina no mbetimi adie esan se wombefa akonwe no emodin bia ese wono bo se beye natemamufo womo ho ebeto womo no womo gusuye enti tie 2 pension fo monka makoma entomoyam na ebiba. But Mr. President, at the time that you are meeting the University of Ghana and academia, I understand that there is some ongoing strike action. Let me use opportunity to call on our friends in academia that one President Mahama is honoring his word. He is giving you unfettered what the Constitution guarantees as academic freedom. He's giving it to you absolute, that he would not interfere with the freedom of the university. I do not think that we are reciprocating the gesture kind enough of President Mahama. So may I use this opportunity to call on the striking senior staff members and members of UTAC to call off the strike action. Understandably, you have two legitimate issues. One, outstanding payment of Tier 2 pensions. That has been done partly. We inherited about 1 billion. As of this afternoon, the controller had paid about 390. Eno wabie so no enti bibi kakreba monkonko ye adwuma na sompa se tie bia osomo a akatua papa no wonsaka me kan wo se ekoba simpre mo be maba no pa no nsia kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye to aso no Ghana National Association of Private Schools wo mo de krata bia babonten de to West African Examinations Council anim wa ye kese enkwada betro BEC nso hwe no mo de wo mo junior high school ni ba wieye ene wo mo tro wase na no so mo de wo senior high school e ba wieye no a registration fee no e yagina mo abo ano odin dodo eti wo mo ntesoma wo mo kakra na president of the Ghana National Association of Private Schools ano Professor Damasos Turoson one na de sansem ye tu dwa no obamane se aweho sempa ne won fisa abata ne ahwefo no ye de ohawo ne sa wa benedie ne koto wo so ano odin se wo nsa entua ohanche mu be ye aduonu 20% na wo nsa de aka ho na ebro 2026 wo mu week wo mu da na di wadwu so wo Ashanti region no na prof yi ebo amane se wa ye kefo enwune se enane mamu aye den kakra eno ntisa agina mo abo registration fee no wo mo teso betimi aboa ama abatan wo mo ho ahenha wo mo kakra. There are three main issues that we are highlighting during this NAPS Week celebration. The first thing is that you see we are resetting Ghana's education. And when you are resetting, it means that you don't want to do things the old ways. You want to change the manner in which you do things. So first and foremost, if you are resetting, private schools must be at the center of the reset because we are a critical partner in development. Enti ankronkro school no wo mo boa pa enwuma sua Ghana ha de wo private schools free mu a enye yie eti Professor Damasos Turoson ebo amane se registration fee nkwa na waye ke fokoto mo hanche mu aduonu a na ya tete eti abani nti wo musufre na wono wo nkasa ye nsentro ni ba wo beidu edi amane boyi ebesom so mpaka sebo ene abusua Ghana babia wo bia tie sa asemi na tie ni ye titru ni wono ma enwono wo mo eye ho adwuma wono ma epempam
ene wonom nso kura ede kodwa so kokoton esan se adwuma ba empani se semframa bɔ ne bɔ a sabi odie opese woyi mframa no no woyi afam saa na papa nso bɔ a wo hu ehwa na wo de akwa akofam se de be na afoforo wo mbeto wo hu hwa na no aga na mampani ko Zambia na wo hye ne fugu papa pai bi de yede yensa na anwono afe wo mo hwe na mo twetwa photo a no wo mo de atoto media no so Ghana president wear blouse yes sa wo mo ni ma de kro na so so hwe wo mo de no a ase skirt a ebomu enso wo mo de no wani je ho eno na ese akotwetwe aso enam sa ya so ma asoye a wonom hwe akwansra so wo mo de ababeto se eyadinya kese esan se sese wo mo krafu gu no bi enti wo mo enwono wo mo ye ho adwuma saafo ni nyina anyere won ho na adwuma na aba no na eba ne sa se ebeye na ebeye de ubo ede amawi ase nyina enti no ukweda Ghana fo wono ma wo mayimu ni amanone wo ofugu aya ahye eduru ukweda nko a no wa hye na fe wa twra se no wa posu se de ebeye a ebeto yefugu no na yebenya esomfa so Etise de the Gambia for what yes nya blouse na ye mampanyini ehye ne na ye atade pa ye traditional attire ye ni ho agronti ye ni eduru kwada e ma ne nyina ye nkopa biye na ye nhyenti na wo twese ne no ye nso so mpaka se boye ba na ye nso ya pefu guni bi na ya hye na ye nso ye de ahye oman no animonyam ye ko ye nimu no Upper West region ye etifedo atoye mantam wo mo de atudwa se meningitis yare na so me ha wo hwe na so wo kon na so wo nsa na so wo nan na afa na ebubu ogu ho no wo hwehwemo wo se nipa be ye dunum na anya bie na nam so ma nipa mienu nso afema kyerɛ wo nkwan ya na no memenda wo mo te ho asɛm ne mom ɛno abena dai ɛna wo mo ye research anaso wo mo de call ɛyɛ nhwehwemu ɛde fa ho na wo mo kɔyɛ laboratory test na ɛba abɔnten no na yampa wo mo ayɛ se yare ne bi wo susu wo manya bie no na wo manya bi ampa eti Upper West Regional Director of Health Services ɛyɛ Dr. Josephat Nyuzagi ɛde atudwa sɛ asɛm yi ɛyɛ awerɛhosɛm pa ne mom wo mo gusua ɛyɛ mu nhwehwemu sɛ de bɛyɛ a wo mo manya bie ne behu kwa befa so ebeso ano kwa na yare no entretre na animu ya de obetimi age atom se confirm cases no eye aduasa ensie ye meningitis yare yi enna enipa be yedu nwoche kra de wo mo efirimu ya World Health Organization for this research no eba bonten ebira ebepie se afi atwa mu no enipa dodo no anya bi omo de niam gugu akwa mu se be yanka yare ne mane mu so ne se wo makwakote se Upper West region ho ne se nipa dunum anya bi a mienu so meningitis yi eku wo mo ya eti asɛm na aba no womani abere wo ho pa de efa na public education nso wo ye nkyerɛkyerɛ efa mpomdi ho dwumadi efa meningitis no ho no ye biebie omanfo ani sɛ be nipa dodo no a wo manya bie no daakye ebi enya bie empanisi ekɔ asrasa na ye twetwe ye bɔwere ba no wa amfa de ama na asɛ wo bɔwerewu ana kuturukubo ye to no wanto bia asa wo de wo nsetia kyiniya ma wono mo watema central ho na wo makeka won ho National Health Insurance wono mo office wo ho no wo mo de credo akwa tutum ina ebusa asa den na so obi ba bagene card ana ase wo ba ba wi a wo mo se ye ho de wo mo hwe ho de wo mo hwe ho ne se sabre ya kyini ya ban eti aguaso mampani mahama ne maye toso mienu a wo reset Ghana ne manyina no e wo se Health Insurance tema central e wo nso reset ye adwuma enti se ye fa certificate ne de akwa ye adwuma no a kyini ya ma no ebinu mu a wo mo so aben a wo betumi aye adwuma no na so asempanyimfo na konsorto wo mo fitin ya wo mapaje obi de ne ba na wo mo se hene ha enam saa so ema titire ne a odi wo manim Benjamin Imus Dankuma na ne bre pa ne nsantwerofo kasai ya ye bosu bi e de amawo chama ensem a wodi twudwa no wo de yentie bi mra Coming and not becoming. This is not the first time. Nothing. We will not be consulted about anything that appointment that we give them to the metro. We have our executive who have the qualification to be there, but always be and only gather people around himself that you give appointment to without our money. That is not proper. We will not continue to tolerate that. That's my view of it. And the chairman kasa wie ne se de bia na chairman nko na adwen kire ne sa na secretary asema chairman ekan wo na atworotworo ampasa watworo krata so no se sompa ase se de yesi bre ye ho ye campaign pa ma kine ye ba akwanwa so no wo mo take for granted
Development Assembly meeting has been involved in the appointment of anybody to the assembly or any position within the metroship, and that is our problem. We want to get it to the appointment authorities that this appointment should be reversed and the proper thing done. Consultation. Whoever is deserved to be here should be here, not somebody we don't know in the constituency. Somebody who is here, votes here, and struggle with us since the birth of Thomas in 2012. We have laid our life for this party to today. NDC secretary ya wo ho na ati tobo ye ewo nechi no owura Henry David Sinaye wono nso na de ne de eto so no Meka wo se Sompa Kasebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra na ekoba simpiri mu be maba echia wa no pay se wo dan no project no yesi 2026 no wadru he ba bia woto adansie hu niam a ebo ma wusi ne ntem na wo wie ntem abasa hade so mikata nte eye nana KJC Company Limited nana KJC Company Limited ni adansie hu niam papa ni nana KJC Company Limited ni free delivery ni nana KJC Company Limited ni free consultation ni nana KJC Company Limited ni adansie hu niam ye papa ne Nana KJC Company Limited ni depo akesi apeti wo Ghana ha obi enu wo to adanse hu niam wo obi Nana KJC Company Limited ni wo bemma ba wo ye koba simprimu ampa ekoba simprimu se pantan jo abense passe tano so ntribu ho etimeti information asama kesi wenchi to anse kaswa depo ebija nkwanta achemodan nyina hini takrade sunyane eno achi kaswa papa se number 1 tachiman ewo ho sunyane pokwa se Tantra Hill kwashiman Iron City boshan breman akweteman ne adade ntem nyina no wogena na so a wo bo adwuma pa etibra na wo kwa wo bo sampa adansie ho niam de eko be simpri mu be ma ba yetise kokromoti wusan ho bopa enye na anu ya basobo de yesi wo gi ni se ya Sentio Stew for na o ma che ne track na o ma che no track account na o ma che ne trailer aka ho Church of Pentecost ho na wo kwa asore o mesela na bra wo hye ya ne monyam enye nwanwasa adansie ho niam more than 30 years and waton eti frɛ no efise wo do ho bodondon na dondon so na asaw efise nhire wo no so na ebia sonso fise de yame hyira no na wo hyira no wo domi no enye yeti se Abraham no eti ekuo besimpri mu Abraham wadansie wo niam mu wose frɛ no sesi a ewo 020 435540 020 435540 into Ghana for mo wamo ne amopese musimu dan mo nhya nso se ekuo be simpri mu se frɛ ne sesi a na odofo no wo ye agent na wo si dan ama wo no ka kyerɛ nse won kɔtɔ adansi ho niema every ekuo be simpri mu nkyɛn ɛyɛ 020 435540 020 435540 na wodem anopa mi busa wo say o sente bia mu te say wotie Sompa Kasebo asere kakra ma hwade anopa wo say Bible say laughter does good like medicine serie it is aduro it is wotimi sere wontimi nsere ya na it is hem say witchcraft bi na aka wo it anopa asere kakra Setesa AKOSUA ABOAGYE serie ejapade na betimi asere wa kokodrum te samia na wo de Leicester Ghana Limited ya sweet paste ene ne brush no ena ade achuchu wosinti da wotimi sere sa wo na ye anopa wosire enye yie enumu no sente na eba no sente no enkoye anopa wasore foforo kra me se chuchu se ansa na wakokasa nkwada no chuchu se ansa na wakasa wukunu wakasa wo yire ho wonsa wakasa na wo mubu afu sente na eba na nye se wo de yas whitening echuchu se ana total care na se heba no e de chuchu se wanya wo sia bro waya wo sin ye wo techirama so ene udodom waya ne kama eti yasore no pa ya nyame kan ye ho aye adwuma yi na wo de Leicester Ghana Limited young toothpaste ne brush no na wo de chuchu se na ye wo sin ho adwuma eti we de eno anu obi ahia ne gel wo ho ne whitening wo ho ne heba wo ho ne total care wo ho ne brush ne so bristles ne entutu eti no anu sesa wo nkran wo be frɛ 050 161 9588 050 161 9588 and the Kumasefo Amutie for your headquarters Sompa 93.1 FM. Most of 050 1390338 050 1390338 now with them Leicester Ghana Limited young toothpaste and in a brush and no. Now we take Kasebo mu shamu ya mibusa se won pom den te sai se wutimi ye won pom den ho adwuma na wo be ye won pom den ho adwuma dia na medima for herbal center Dr. Tamoda so and eton safra say wo free Kumasi aba be pie nkran nanso Kumasi de no so wo mu ye adwuma pa e wo Kumasi ebu akwa agogo wo mu gire mu ankasa na nkran ha de wo bi ase pokuase mayira pokuase mayira na edem enti ufa baby na adwuju osisi yare wo kotodwe diabetes prostate issue hypertension kidney failure infertility mane mema yare aye kronkro typhoid malaria yare benya yare nko ade a ene medima for herbal center wonti no waba mbra no fa time ento yare no so the time to so de a na ne na wode wo Sompa te say ma
aketua no eno no de ma wo ewo mpomdi mu dwumadie enti medima for herbal center nie Dr. Tam da so nie eti ye nyina pokwa se mayira taxi drivers ne trotro nyina wo mu gum wo maame ne wo papa ne wo nana ne wo ba ne wo bubu ogu dem no ma no so ne fa ne ko medima for herbal center wo kwa wo se na metie sompa kasebo eti me so maba me baje ayaresa papa onyame ne sa yare ne so fa ni pemu ne sa yare asase we so ne Ghana ha de medima for herbal center Dr. Dujemfi ene wo fa ne so enti frɛ no e wo 0244 774-282 0244-774-282 and 050-072-7215 050-072-7215 na no pesi ebedi kenke dia na eye just hot kenke eye hot eye 3 Ghana cedis 3 Ghana cedis 3 Ghana cedis eye Joe's Bakery what do me commercial bank echi ho no wo na de just hot kenke aba se wo ye kenke party anasa wo ye wedding na pesi e ma wo kenke ne package e ma wo se wo pe enchenam se wo pa kakaduro se ye de be wash to no e de ama wo ana meko no ye de be chi e de ama wo ne ye de garlic nso wo mu ama wo se de wo pani bia ye packaging to your taste so what you say ye packaging to your taste ye betimi aye to your needs pepepe ya tela ni needs pepepe ye fe ne marketing name sa ne ye no eti just hot kenke for e na aye ne sa eti dokru we de e ye hot e ye 3 Ghana so de sepe eti fre e bre wonye ye wudi na wo tweda na wo ye party wo ye wedding na wo pe dokru de serve wo no eno ano no ena wo nso so sa wo ton dokono enya afa na wo te penten kwasa me kodwuma kwakoto aburo na makonika kwakwa ye matwa me ho sente wo di an se wo de be ma Joseph wo de be bro 3 Ghana cedis setofo bo na wo nso wo di agi 6 Ghana cedis na eno ano no kenke we nso eye yellow corn no vitamin A wo mu no ene ye de aye Joseph wo de ye ni mo da fi se Jesus is our source it wo ye source no de ene mapanko a ye di ingredient papa ena eye eti ye event ahodo no nyina bra na ye ntu emfama wo kenke experience na aye easier, healthier and profitable with just head kinky. And one is our phrases here 025 60 68832 025 60 68832 na eno no de me dey to ansa na ya home so akwaba na de nsam we mu ode ato so ama wo no 374 74 mission ye immune booster papa T74 wo ye obi a ekro ton ho a e chance na akọ wo ye obi a onsa e ha wona wo ye obi a edru anadwo wutumi dwonso 10 times ansa na wasore ade a chia no pa de a ne wo yare immune system na ayemre na edru a wo no mu a be immune system no ho adwuma no ye fe ne 74 mission T74 titidu do no ene aye ne tise nsuo sa wo kaya ye nananom no mutimi nya 120 years na ne se ba kokoro ntunto ofom ena wo be hu obi 20 years 30 years US wawu adan a wonam ho anu se na nisu bire no adan a ye se diabetes ye se hypertension won ko hwemu a ye se infection bi na ye no immune system no wo mo koma no wa bo wa ye mre wa anya ho adwuma eti na me ma oduro papa aye di DHC Afra ye friend T74 anasa 74 mixture and Food and Drugs Board agiatumu na me so men nyare ansa ye wadro bi wo ha ye nyare ansa na yanom esi center table so ye so na pa wi ne enumre no anse ye boni se ya na ye koye nim ne mu ba ko no ye friend T74 eti wonro do so hwe ne nyina agu na fa 74 mixture esi center table no so na num ne da bia men nyare ansa eti du ye be wo no ye ntwaso ye tu ase yare no kra emma eti se wo peduro tu no ansa wo be ko Okanshi drug lane ena kuma senso monko Ashton Colina Heba for 024607348 024607348 and 050162891 050162891 na T74 tontina 74 meshano na wonso wanya wodi ameka wo seso mpaka sebo ena wasugu so wutie firi so mpa 106.5 FM akra en sama yedi kan e de amamo dada no ebi eni eda wo kuada ena mo de ekosi wo Zambia ne nti empenumfo ahye se Ghana ni wo aburochire anase man mu a fugu no wo bi ahye na enye nka edum Ghana National Association of Private Schools wo mo ya ankrankra school no e de krata babonten se West African Examination Council wa yekefo enkwada no registration fee no e yagina mo abo eti wo mo nte so eno na usagefo yewra haruna edruso se strike no wo be srada monka makoma ntomo yam na monsa nkwankwa ye adwuma na yekone ye ba ye be kwa amanone na monone no ena Ukraine mampanyi Zelensky edin sembia todwa efa akodie dubi a wo monya ye de nyina be baba beto so
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anase kidney, liver problem. Wo fa baby na adjujo. Na de friend premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo konoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo jinemu ankasa. Ewo Spinters every friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fu. Tontonte. Yanum sane afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim say brebi beba. Ama tonti na 74. Opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho dendenden. Tonti na 74 yinso ya ye ne se nsuo kokoro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia. T74 yi hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoi atom. Medo edrano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia mesel finfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the medi hwemese enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush. Abusian Chamfa. So what pedudu to a one crying ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso abebu. Emra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, and nanso biem. Hey, time eba me hwa ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time eba me hwa esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time eba me hwa me kase me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time eba me hwa. Enye enunku o de nanum oto a wontimi eni die no. Time eba me hwa duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuo de wo ma akoda no fo. Eni akoda a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma. Hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba misha enwe dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wo na akọ junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadi nkratwe yi atu. SOMPA TV Emma Akituapa. Enokre Emma Akituapa pampa abusua ye kwa kwowie kase no na amanone ye kwa Ukraine mamu Vladimir Zelensky na boboa no na wode atodwa ene se
America mampani kasa nkasa ho a wo mo ne poten akasa nyina no sese woni da kwan sa yire so a ye nuru boso me nsia mu de na nkasundwe abu a wo manoma no ora Volodymyr Zelensky de atodwo a chese wiase nyina mehwe o sese nhire nka nyame nkakra akra wo munim de no kwa animu emfa ho ne de sasabro de ya abrewa kotodwe wo mugusu agina wona so sa opapo ne nan na ode bo break no na akode ya etimitori wiase nyina ase wo mo ne kura no wo mo obese edubia wo mpese wo moma amansan hunu. The use of Ukrainian technology will start in Germany and later in the United Kingdom. Дуже вдаділо те, що відкривається експорт. 10 експортних центрів в Європі буде вже в 26-му році. Це і Німеччина, і Балтійські держави, і Нордік держави. Тобто 10 представництв в 26-му році будуть працювати. В Німеччині всередині лютого ми будемо бачити вже виробництво наших дронів в Німеччині. Я прийму перший дрон, це лінія, яка працює. В Британії лінії виробництва працюють. Це все наші українські технології. Осе бабі авіасія дурно, eye nimudia na nimudia no nso bambo mu nimudia ehia papa ne sa honti omo aboa won ho ya hesi ayire so aye nwura bosumi ni mfimfini ho wo nya drone kura de edikan be de wo ho be free German aba ebeboa won mo bambo eno so ne yegina na yede na nakwajoje si no si abre mu kase ebo a yede so mo sompa no pa no yede si nensema yede mammo no pedidi makotiri bi ne say Upper West region wo mabo amane se meningitis ya yere nipa be yedunum na anya bie mienu afema hye wo monko muguso aye nkyekere ama omanfo de omanamo SCCE Tema Central NDC fu ekokoto NHIS office mu no wo mo se nyetia na wo muti ayaresa na emom appointment bi AKOSUA wo bonyo so Ankrankra school so ediatu wayekefo anim se enkwada be yen sohwe asika wo mutua ansa na wo mahyanse a ye fe no registration fee no wo monte so ma wo mo eno na yero haru na idrusu pa che se yusa agefo abusua monko ye adwuma na sompa mu ema akatua pa ye kwa abrochire Zelensky se de bambo no nimdie mo wo monsa ka be papa na akonde be esedu wabo oboso yene ye de kasebo isumo no pay eyeme die nyame ehira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi nso afremi AKOSUA nhira mene medoba triple man Ejapia apam dada na kasebo ifi SOMPA 106.5 FM akra no efa ye headquarters wo Kumase eye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 Adamfopa radio wo Paris France takwa SOMPA ye 101.1 Techiman SOMPA ye 106.1 FM sunyane SOMPA eye 98.9 Nkwanza SOMPA ye 90.7 Mankasim eye Kingdom 106.1 FM Decoder Subebia radio no eye SOMPA FM ena ubenya ye Facebook page ni ye SOMPA 106.5 FM akra wo like it no wa